Ɔmo ma dɔko no ɛmbrɛ 1 cedi. John Mahama, ɔma dɔko no brɛ 1 cedi. Ɔntɔn dɔko no 1 cedi ma yɛ. John Mahama, ɔma biribiara nda ne 1 cedi, 1 cedi wɔ Ghana mu nyinaa. Ade ti a ɔmbɔ obiara no, ɔmma ne sika na ɔndi aduane. Sɛ adeɛ a Nana Akufo-Addo ayɛ ama ɔmo Ghanafoɔ, ɔmo so ɔmo ho adeɛ yɛyɛ papa na wɔanhu a, yɛde yɛde na ɛto nkwa bɔne na Ghanafoɔ ɛde tua Nana Addo ka. Nanso ɔmo ayɛ adeɛ, yɛde ɔmo ase. Yɛdeɛ ɛko ɛfɛ na ɛko ewiase mu, yɛnyɛ bi da. Ɛsɛ sɛ NPP foɔ, yɛn ni ebuyɛ. NPP foɔ, yɛn ni ebuyɛ. Yɛyɛ hu obi ɛngyegye no, nanso ɔmo gyegye a, yɛso yɛbɛyɛ bi, but yɛdeɛ yɛn ni obi anko. Maame ɔhema, sɛ sɛ n'ani agye sɛ NPP elose, ɔmo sɛ ɔmo yɛ pɛsɛ mu kumya wo ni agye anasɛ ɔwura ho? Mewura ho papa. Wura ho sɛ dɛ ntia? Me deɛ mebɔ mpaeɛ sɛ dɔla ne bɛba 2 cedis. Sɛ dɔ me deɛ, sɛ dɔla ne tumi ba bɛ 2 cedi pɛ koraa deɛ, mɛto ama no. Wɔn yɛ bɔnni ayɛ ankasa. Ghanafoɔ yɛyɛ bɔnni ayɛ. Ghanafoɔ yɛ bɔnni ayɛ. Yɛyɛ.